mwakwa ba de ba Ahenkan 93.3 FM so braso so amamu nsamwa yansaka ene anumre yesi adwa na yede beso mu Kasiebo ni nyina da frapu ye mantam no emo achem aboabo ba bia yetie ayakua Frakuma Studios kua Frakuma batampa ni studio na yetia ye ba betwo ne sra ne abasa ade amawo Ghana adehemamba abusuan nsamu ade ba no yaboabo anu firi kwadwo apel Kasiebo dem dia wo betia bi ane sese fu wo boa yeden amasese NDC MP fo no de adwen bi aba parliament sese wo mbekọ no sope Sanso ana NDC amanyukwa ni chemu sa wa man Ghana tetia pansamo na nado sorry na NPP communicator ba akuzo se wono an NPP aban no 220 honhom ati wo mu Wachna nyame ya doma wa ye kyerɛkyerɛ bi kwaso nkran pumpuni mantememu sem yedeba wo wura bi aba no se yenkotena wura mu no edobaya wo ya de pa wo se Ghana bra ye bre nyina da eye emabuna taibo eye wo mu de na abusia ene eye fiadanti eye freaky frankie Friday du fiade nwumresen a na ye de anigide kase nsusu afemu tene anigide nsam no wanyum tuni bi di atodwa chem sanya se wosole ya no obo anyum obidie waton bida sanso ana delay wodi atodwa wose wono no ompese wo beye ogayire o da bi ompo ogayire na mom opese be ma bi ba ware no kasa makwa ware oba pa mi so makwa ware po aware pa Sanso ana shatawale wanusu chirasa Ghana fo bebre na antena montenase no wase anya na shase o shase ache papa pe musem nyinata yedeba efa ya ho ban abusuansam na froka ho ene yedeba besomo ene enubrei na chirawadwen 0594 841044 841044 YouTube ni Facebook so yadamia no asearch Ahenkan 93.3 FM ni capital letters atwa kase uduru ho a wadwen chawde aguo mayemfa aseda no ema Jubilee Hospital afei Alhaji Hankuri Enterprise so ana Bimpoma Plaza Hotel ye twaniti awa SB Plaza Hotel Ghana adeshemamba ene enumre Kasiebo yi akenkanfo a wo beti yenkan eyeme afia ampofowa mene mame akia janewa afa Ghana adeshemamba information centers ahodro mo boato Kasiebo na petimo eni Ahenkan 93.3 FM Ahenkan Kasiebo yo bomua ya jibebia anuti Kasiebo mubati anka ewo End Time Information Center achim Asanteman Kwasiapia online radio ewo Asanteman temu Kumase Aluma Suta Information Center ewo Jiwani Kwanta God's First Information Center achim Betnase Alternative Information Center Yausero Kanyame Information Center ewo achim Achikrum Cooperative Information Center ewo Achekrum Dia Yesu tumi ye Information Center ewo achim Dwaha Awurade na ye Information Center achim Apreku Gode waye boafu Kojo Kumi eye David Ba Information Center Dimpa Information Center achim Asane Kosiewa ewa Kosiewa krom Osono Information Center ewo achim Esam Abnasemai Information Center wachim Abnase Nyame hine Information Center wachim Ofosukrom Ena Nyame Asam Information Center wo achim Krobase eye Nida Soni Awurade Prince of Peace ewo Strase Somwa Heba Information Center so asom se twitwe ewo achim da Intiamwa Junction Peace Information Center wo Kokobe Eno Sewa Information Center ewo achim anyinase Kusam Information Center wachim Achiase Keka no krobo eye Adom Information Center Peace Infobiz Watakrase Tokuya Ebutu achim Odumase Adwempa Information Center Ojinanko Jama North Chidom Information Center ewo achim Adubiase Bono Mantemu Abapa Information Center Goka Sumnyame Information Center eye Chirimenken Nyankuma ase eye Nanapia Information Center Da Kingdom Come a police level Asioko Jama no Bono Mantemu eye Duapa Information Center afa Ghana adeshemamba Kasiebo ni ademo vimu dwetem na yatesemu se Ahenkan
Ahenkan FM. Wurampoa edem. Mrasha bedwania wo jam de madesha wonom ewo eso jaman kwanso asi. Eyo ni monyanfo Thomas ampem nyakode atodwa ene wo kwa mrasha bedwafie na asem nyina ye tie na asem nyina dan ne wo de topie mu a wo ga na mrasha bedwafie nim so osra no a sese ne nneoma emu aye den enneoma mu aye tare ayire se benta ewo ga na hafu wabuo hwim ye huru ni se ponko wate praga te kwam okoba tew wasi ase tew eti se ya na se fu wono so bo no ye na nti wase se ya fu wono bo kwa so do mo so bra pa economy nimu ayeden economy no ayeden ma se MP fo so bra tempeten kwa anu nti ni susu nyina da ne se wasram na hye bedwafie fo mpanifo titru ni piemu we dia ni susu ye sani mpe bebre na wotwe baako mu no wo mutimi ekwa parliament dwumadie beye eye na fo mako nan 85 days no mutimi kwa 5 days ni na eto da bi mutimi kwa 4 days enti wo so wasra no a enka beye sani Ghana aye den economy no aye tactically dangerous ni nti no wasra no enka we dia busade we dia enka osra pa eto da bi onu sei fu wa bo tinisika so sei hwim onu oni abem enu nti no onya kakra bi ntafre wanchanchen anti abandi otuama no no a enu ano de kwa banti osra papa se ebeyanka ense wo mokwa eye na wotwenim no mokwa parliament 4 days no na fu mako nan no won hwan so no nko wo munya ni 2 days eti anapa kwasi self Friday numre baba mechira adwuada kwasi afiada no enka bia no nkoma tutum adwuada baba na afiada yaba enti abnada wukwiada ya wadane de fa sege moma enti wase na adwenkyira no no esanse fu obo no kwa na ekosro woto ne samso de woba mane chese to de bi kura no a agese wono afra ne nyonkofo MP fo de bi na wafra makasa Jack mesre wo mamtaku bi fantofu no ma socket no enti wo bra pa minority fo de bebre no abre etu amu kachira empanifo wo mrahye bedwafie wo so mo sra wo mtwitwa mo samso na efuo na yom di hia bebre bi wo ma 2 hours wo mu hia yese yetu ahyeda da foforo mo nsambra 2 hours pe ne da foforo sa da nye enko mu nchemu tu na anu ada o tese John Jamani Mahama Ghana mampani dada kase se na economy na ye ne ka ebuo no lorry fare ne gwa kwakwa eti ebe kura covid time ni mu se na ye ne nkofo ye adwuma wo fie no ke enya ne saa nti ono so na dwea ono so cha ne se parliament fo MP fo ne so bra pafu wo buo no kwosoro omuntimi nto enti ebe ye nka na watwe ni mu nyina wo mu nhia na afua mienu na nka emoa. Sometimes we come in less than 2 hours. We've adjourned till the next day. I'm asking whether it will not be possible for the business committee to consolidate, pack the activities so that instead of 4 days, we come like 2 days in a week in order to be able to save on the amount of money we are using for fuel. Because, Mr. Speaker, the day before yesterday, I went to the Gold filling station at Lagos. My light was on and I asked them to fill my tank. 3,000 cedis was my bill. I had to call my colleague to send me money through the Momo that I'm avoiding to use before I was able to pay my bills. Looking at the kind of business that we have, is it not possible to we can stay for 6 hours a day instead of coming 2 hours, we go back, drive here 2 hours, we go back, pack the day. If it is even 8 hours, we'll be willing to stay, do the business for like two days and then save the 3,000. That way we can save like 500 cedis on fuel every week. Hey, na mo ya economy si na ye. Hey. Mo na economy sabamu yi. Ya mo calculate ani kebe ya. Na fuwa na ni ye de kode bia na otwi na ye kono. Mienu mo ma ye ko 2 days e bia adwada ne brada ne ye ko. E de betre mo asa Sunday school nkwada ya kire quotation dia kwaye quiza. Enkanya hwe ye de trembe ye 8 hours kura no a. Ekire di momentum be 10 hours na wunjutwa days ne so bia aduro no no nipa wuti ni kan ayamrahye bedwani a wagiram de madehia wonom ewo asio jaman abatro peso so onimonyamfo Thomas ampem nyako na nanu si ya pa onimonyamfo se chairman sabonsu Ahenkan Kasiebo no dafo se masa twafecho fo no twutwu fo kasama no kwakotwea asembe na wo kan sa no se parliament madie
ya na watwibia na ya toaba mu ama mo sesen mo be ye den wo parliament ha edru sa se mrashe badwafiefo edru se wo mo se afedie wo mo time bra wo mo ade be sha mrashe badwafie no ye ntwitwa so de na chesade na yehu ayehu nto se ne wanwa se mrashe badwane ya to abade ama no se kwamrashe badwafie kwaye mrama me asem bi ba na se ye nyina ye se constituency ye mpa wo kwagira ya nam na botugu ma ye asem bi na se ye pa wo kwagira ya nam na ma embra mu ma ye na wotimi be ka se mo minority fo mo tofu o 30 million ti mukokwa apanti no se ye beba na watwe ni mu nyina ye ntwa so mra 2 days se ni se hunti wo se da bi asam no kwan ne pa de won fo na no twitwi fam to sa kokwa wadidi awie na oya wetri wo fam de na no atwitwi fam won san ko na chi fu vempa aponchi break no san bra biem. And for a member of parliament to say that we should work in just 2 days in a week, that is a very apocalyptic declaration from the member of parliament. What will be the effect on national productivity? This call that you are making. And what will be the effect on GDP? I think that is an unfortunate call on us that we should be working for just 2 days in a week. Mr. Speaker, and he says that President Mahama has made a request for people to work from their home. There's only one president in this country, one executive president in this country, and nobody can pretend to share power with that president. Whether it's a former president or a future president, the country has voted for one president. Asramete, you get it? One who 2 means and your 2 minutes kazano. Was say, why a farmer? You see a body. His Excellency ni bakura no a former ne beba kane no ye beka kane ti ye ka present tense asem mprempremprem die ho na president na nampe skampe dede na skampe dede ho asem ene ye ka ti do no beka se ye nya no ne be ye nti se mahama akeka se obi nya adwuma frifie eno die twa fecho papa wa brezi pa eno wan ho adwuru de se kwofo bi wo sa adwen no amo se yentete parliament baso nipa wuti ni nke ono na nanu ada ko bonu nsuo waswame no ha momra se badwane ne omo bonu nsuo ni we ya ncha bia trum ene kwan no wo mo sha asom ye no so ha who say man no day monday papa mra se badwane wo jam de made sha wono mo swame abetro mpeso so sanso eye majority leader adom kese ba na dafo na ni mu oduru pa wo ko parliament a che enti parliament juma die nyina da ono eneda na bem esinisi minister for parliamentary affairs na to sanai mra shebe dwefie nya sam ketuo fango boye dinti sa wo mu nyina wa muti o esa fango boye de na onimonyamfo aya Sami Jemfi lawyer Sami Jemfi wano so ya kasama former National Democratic Congress NDC amanyuko no wodin kita homo mo papa ne no so de be pi so na wa kire sai wa manga na emu ayedin oyide bia ayedin ebe ye ade asa ayedin be ye ade achi ebe ye wo se ebe ye fika ya che wa man ne sane ati anete ene ebubu kura wa man no ebubu antimi nyina ne na so wo se ha dwen enu nti wo besre papa se Ghana fo ye nkenya ye ho wo se Ghana fo ye tena se ache ye tena ye toso ye tefa kususu de ane ate ya de so nti ye ma ye muso na ma pani na na doda kwa akufo ado ye mpa bibi nka nchrom se wo mu hu ye ese wo man no ayetoba ha wo mu hu ye se wo man ne tete apansam wo se Ghana fo etimi ma ye muso na ne ye kwaka chrom se wo man ne tete apansam wo ma pani woni wa bedi ekire adia na mo ya fa ho anu echi na wade atudwa wo chem se no kura ni nyame anim sabre wo hwo wa hawo ni atete a Ghana fo na mu a wo se ABC do ABC da efiti afi pepepe besi ne wo se wei ani ne edi kan kura esi a ha dwen papa panti Ghana fo matna se ache moma mumuso no kwasem ne se oman Ghana ebo oman no dane amanfo oman no sei na bebi enyeme keka kono se asomanfo ya nsore woka na yentu ampenyimboni a omabedi oman no so a omosei oman no yentu onso sa oman no ebedwiregu ye koso wo Ghana no is a very very serious matter wo Ghana bakosemu Ghana nkote bia bi musida obi betumi akase 83 kom bae na we penso na ekoma na ahokyire we bae sa mmere ni nyina no na Ghana yeni oil na yeni fango aye yankasa ye dia na oman no ene obroni beka se
access a ekitaya yetimi nya so mfaso no na ntesenne ayo na ntesenne ebusuani aye lawyer Sami Jemfi Communications Officer Emma National Democratic Congress NDC amanyuko no wa manans wana tsa watwas na wachem so wo hwa abaye wo ma ba twam nyina wo bi abɔ ne ho moden be ma be ye bi wo ma nya ne nyina so wo ma fa mu dia wo mo ye no etimi boa ye pa ma o man Ghana timi tumpon so hwa ma penina na dodan kwa kufu adoni na bedi echire Dr. Mahamadu Bawumia ya wo mo ye a wase wo mo sai wo man ne pa esa na nibre ani pesaminkunya e wo ma fenti no wo mo timi moa e ma o man ne tumpon watwas na wachem se sabre pa ye wo mu no wo man Ghana wo hawni atete aye na mu no wase gina ade ba akopɛ ade ba akopɛ suntia no wo man ye tempempen kwasa no wo kire se empanifo wo mu di anim wo man mu no wo mu ni tema wo mu ni odo tema o man wo mu bottom ana wo mo dwen wo ye anu firi wasa wo bi wotema na wo sanso wo odo nti wo be ye ne ye no wase nempanifo yi wo mu ni bi uhwe baby a Papa Rollins mampenyi kufo ye Papa Atamels ene President Mahama under this fourth republic epeja Ghana kodru ye na wohwe se na yesi atete aba ye chia ne amna donko a yaba betomu a the situation we find ourselves in is unprecedented and ni nyina no a product of bad leadership mpenyimfo a omuni tema mpenyimfo a omuni aniswade hunu mpenyimfo a omuni ahobrase mpenyimfo a omoye ni brebrefo ye pesani nkumunya no mobadi akonwa se omobepe omo ho anya mpenyimfo a omuni Ghana hodo mpenyimfo a omonwen ababuru ne mabunu a ewo oman Ghana mu. That is the problem we have. Abusia ani aya lawyer Sami Jemfi ne anani abriye papa hwɛ ne nsɛm a wɔde to dwa anya nsɛm ketewa wa mananso wa na tesensɛm no wa prugu aye pa na watwas na wɔkyem sɛ MPP aban abɔhyɛnkwa no onim hye wani wɔbɛtumi afrusimpie ni apa wɔbɛgyina so wɔbɛhyɛ bɔ akɛnsɛm akɛse so wi a ɛkwan a wɔbɛfa so de saa bɔhyɛ na egu pono so wɔbɛfa so ama saa bɔhyɛ na yɛ adwuma na akɔda ne boakye bi edin Ye wo gold, ye wo cocoa, ye wo ye traditional exports. Bibia eko yese na ye ho kire mpo a at least driver ni etu ni car na okwa abonti a enwunu bedo no de wanya na kohoma enya kakra wo de beto wa save e de ka urade akwa akoma no enne hwe bibia okufu ado ne Bawumia ase Ghana akoduru petrol gallon a ye ne Mahama 2016 ya na ye to no 16 Ghana enne petrol gallon ye saying 82 Ghana cedis ye mu bi kan ye the sam penyufo ye omo ye frakadanfo omo ye 419 fo omo nim kasa omano ede utie o mampenyi William Nanado Danko Akufo-Addo o ka slangs krambo chen UK Prime Minister enti kasa dade omo fa ne kwa but eba actions obroni say actions speak louder than words. They do the very opposite of what they talk about and what they promise. Hey, not to send some the MPP abai wo mu ni bi ka o. Won betimi aka nsam ase bema we shi oba foforo. Wa be ka nsam na dede gu asum se be ko wi ase na dan ne ye wo ho. Ana wodi atu dwa ne wo kire no say MPP abai wo mu ba. Wo mu timi kansam so be wi ase no. Na wo mu nsam a wo mu ka ye nyina paanyo wo ma dane no hu nsam ni ti hu nsam ni nan ha dwen papa. Woni monyamfo Sami Jemfi aya Communications Officer Emma National Democratic Congress NDC amanyuko no. Ania yankwa NPP amanyuko ni nso a communicator ba kwa waka amanyuko de ho aya Sulemana Abubakar. Wodi atu dwa wo se eye governor Penia wono another Bank of Ghana BOG Borg annual Dr. Addison Ernest wo bo adwuma papa na yebeka ya Dr. Ernest Addison said to na Danko Akufo-Addo ene ne economic management team no EMT fo no amudin fia emu economic messiahs ne hwan messiahs satanic messiahs fo nyina wombi aso wo tuwo mo fo papa Bank of Ghana fo pani otua no governor no wo tuwo mo fo na so wama fa boge anya swan Sulemana Abubakar etwane samso no say onu anka so ya MPP ni na assemble mo a e wo se wo sekire kani pen achem da MC no kan wo TBS asem no kre yanto se be ye kan fala enti wono so tu wo mo fo so metia beboa wo mo
asɛm a wɔkanya no sɛ Bank of Ghana foɔ ɛhyɛ da sɛ kɔmbɛbɔ CD no ho ban nanka ɛnkɔnkɔgye nsɛm te sɛ ne sɛsɛi CD no akɔ fam kagyaa ya sɛsɛi wɔhunu baabi a wɔde ne ti afei wɔse Bank of Ghana foɔ ayɛ deɛ ɔmbɛyɛ biada so ankosi aga wɔtoɔle nsɛm so no ɔse Bank of Ghana ɛhyɛ aseɛ sɛ ndwumakuo ahodoro a wɔnom ɛde dollar ɛde dwuma wɔn mo a mo hyɛ da ɛmfa papa bi saa no a mo nya dwuma no yie no wɔhyɛ da ka se wɔn ma wɔn certificate wɔbɛgya so wɔn ma certificate ma wɔn ma wɔn certificate bia na wɔn de akɔ dollar ho dwuma nanso no ebi nim kwan ahodoro mo fa so nya certificate wo bɛhu na wɔn kura certificate no bi na wɔn edi dwuma dollar yi wɔn ka ho bi na sɛ dollar na etu sɛ fa enya ntaban obrofo yeso yachia egusi di so ento say Bank of Ghana for there obi antimi nkoba msobo se ena Bank of Ghana for CD no wo mo ka ho bi ebi mkra so dollar no kra na say gawufo no some from say gawu o say hwan abochi from them from abochifo na nya dollar ne bebrebe no omo ayirom ho sasesa no ebi mkra kire wo say Bank of Ghana for empanifo ni bi na omo yarom de empanifo na ma wo mu bi empanifo no say Bank of Ghana for nim hu bia nim hu baba essence certificate no panini yes won fam mankofo bia nanso ubehu no ya wase mesese sika do okura certificate ni bi no okura bi unni ba bi kura okwaje certificate no efiri ye tumi krata no uhu ba bi okwaje free ye nanso no okura bi na ode ye adwuma what one is so bia ma no oba ma na eche se Bank of Ghana governor no Owura Dr. Ernest Addison Sheda etu na dan kwaku for his excellency wo tu ne fo eba wo miamu omo ye tactical team no nyina da wo tu omo fo nanso wo mantie omo bo mo matu to sa kwada alata oya alata sa pepepe enu omo bo mo matu mo abo amfita duku yenti obi anyo omo di shem no mo bu omo pass genje o mantie asem na Dr. Ernest Addison kan no nti na say Ghana baabi a yete no ya wie se amoako ne adu wo say Dr. Addison ye nipa bi a wo ye sharp pa sakwada ko suku ne ka so ye shabre a na chese wunim nyansa wo no wunim ade o se sa pepepe na Dr. Addison tie wonim ade pa na ono de corruption de papa no so baku say na nti Bank of Ghana de o mayo madwumo akase aban otesue ono ana ban yom tesue wo mehwe akeka ne o ma asi animo na aboa ma economy no egira ne na so abrane no my deal baby and yes Ghana uncle but you see you pay for no be so I say they should be doing Ahenkan because you find no money now and two president no so Bank of Ghana governor not on your politician you pay for no so here omuntie say you two omuntie afutu no governor no nye si ba dollar no man how many what dika ama advice no for almost 3 to 4 years ago what tufu wahuni ya ebeti na office banks na ya tutu mu no echa se ke tutu sa banks no ache but ebe depend ewo nipa owo akukuduro nti hwa governor we obaye no owo akukuduro a otumi di yes adwuma no that certificate Bank of Ghana the next form said now they won't give that certificate into the company but 12 cities they want to deal in cities yet kroma NSC enjai no ma eton ewo dollar mu but a man for to me from still ekotua no manya certificate di akodi big dollar governor no wa ye ne fomu de otuyefo but yantie na foto no sa time Dr. Ernest Addison is a very sharp and straight guy he's not corrupt yawa fem dio onyame na dwuma ne so fato aso ofie bamodi na yo enene nya yedeka news ngwa ni bawuti ni nkan oya communicator ya woka NPP amanyokoro kasa edema amanyokoro no Owura Sulemana Abubakar ene na abusia aya troso na wokai kumi preko akoso da sanso be koso nya sem ketwa
wala ya ni mapa wado eba na mmara na woni mo mmara papa chesa wamfa mmara ni agro enti wonya tia mmara na na waba na wabetenetire na tsa wa kyerɛw ekwan ya wosaw de mmara ne fa so kama eye lawyer Matinkpebu ana wo pani akasa wo chem say kumi prakon wachena wo mo de hyehyɛ so papa wo bubu abuso me ne da to so num na wo chem say Ghana fo na mahuhie mu Ghana fo bi tete papa nye bi kura Ghana fo wa tete papa nyuka bi kura na wa mo de sa kumi praku yi hyehyɛ so ana wo chem say ye ateti Ghana fo na munu kura po na abufuo ahye wo bibia ma ni titiru ni mebu ni nyina da ana mamamuo ana ye abuchia no amamuo entimi nante amamuo wanu awantimi wia amamuo no ntimi nya hwe bebia wogina na kyese wogina wankwa na anim konechi ana ne wa haw ni atete nkwa na se Ghana fo na mu anu ti na kyese wo modi kumi brako wa ye kyerei akọ hyehyɛ so na watọ ne sams na wochem se pempi wa ye kyerei bi se ba be kọso na adehye wo mamu yam hyehyɛ mo pipe say ebe ko wiase ne ebie prepra ebe ko wiase na ho nsam abie se buburuja no wachem se wachena wayeche na ekoso no eye nibre wayekyere wayeche na ekoso no nya fedi agro nti wo matoto wa mo niema ye papa wachem se ho bible ejina ne na so ye nti wayekyere ne de ochena totin wambe hyasiam wamu wiase so atotin nya de wo haw ne atiti bia bekoso enti wachesa no panon so papa wachena memrenda no panon so na ne wamu nyina abochenku ahie mu ewo Kwame Nkrumah Avenue enkran pumpuni mante musaka wa ho ana wamu hyasiam wamu di betue mu anantia na ne wamakọ akowie ewo Independence Square Flagstaff Square wa ana wamu di dwumadie nyina so bekọ na wie no ochem se sa dwumadie wamu de kyira bai ni sentosu fitai ewo bienum sanso na ntosu kokọ anu so wo bienum so asumdweti na kokọ ne ediesie na ne yatifitanti afro wam ti kokọ no ewo se wamu ti metekyira bai na bai wusa Ghana fo ani abre anya no ko a wasanso se wo ye kyira nyina so anyina ne se emmipa bia wo mo namba penifo bia wo mo homodin wo maimu no ewo se wo mu dibra ye gi from sam ma penina na do don kwakufo de waka hu bie sane waka ye sane na konwa kura wode to so na braso asa konwa no otimi jaimu e ma Ghana fo na ne no obetimi atutu ne ma ye aboama o man Ghana etimi atumpo no sa woni akone ba fa konwa ne taso tutu ne ma ye wo chese ma penina na do don kwakufo do na mamu awabui bibia ye basa bibia ye hunya chese hu hwe so ninse bia wakika ye na nyona chese ebu atia no wo ba ne de na ka wo munimo ese wo ye soro abofo enti bibia be ye fitan so nei fitan kro de wo mu hu bibia ye se tuntuntuntuntuntu me ha dwe papa na wo ma sanso atena se ebubu nkuta wu se abayo wo abanwa mu ade a wote ase na se kasa wote ene wo ye kyere enti se bibi kotema na bibi twachema e wo se wo ye kyere wo mutimi ye bi na nya wo ye kyere ketwa wo mutimi ye chenchereche pa kasie bafu na wo muditi abanya no nti ana wo mo adi kumi prakon hyehyɛ so Ọchịna ebe baso na ụmụ Ghana fo a ọma kaso mo ba demonstration ni agụta se Ghana fo ni abre nye nwanwa obi ahụ kai no enyina everybody is feeling nti nipa bebre so mo ba arrive Ghana the ex-employees of the Bank Microfinance Organization nti police for the yẹni ọmụ wie last week Monday no na yeye nhemu na ọmụ ka se ọma yẹ kado se Saturday on Beatty, like I said, we are on this Saturday. Remember, Pachina, 7 a.m. Ebefa Kwame Nkrumah Avenue, Star of Paris to Barclays Bank in Toronto. Now you call National Theatre, then to Independence Square. You drew honor, the Bujaka class to say, a man from Pinny Funakasa. Now, Yankan to a man Pinny says, the Merasso, a Pahu Kurad, a similar of the Abre, a man who Bonia or the Abagana, a Massy, Biahu Pipe, the Panachara, yes. Yes, you can chop. Yeah, could you do before you can chop on your own form? And that will not be the first time Ghana will maintain form. Abusia ani aye lawyer Matinkpebu wase kumi prekun ya de hyehyɛ so. Abusia ne marenku we so prekun aha. Na afa yantinsim awani jediem. Na ye kuwe prekun na abusia ye beku mabunu no na yetumofo. Se yetumufu nso na mwantia ne ekum kura no a yenwane mo kura san se mabru ni bi
sunsun bi tete wo mu ye sunsun bɔne ɔsɛ wɔ mu nti papa yi sɛ obetutu saa sunsun bɔne ne nyinaa afiri mu na watu aban so de afiri mu na tie owura baako eba no arekɔ kyansɛm wakɔdirim ɛne wɔn de ne sika obenya bia wɔde hyɛ adwuma no so nya ka adwuma ɛnya akwan yie ɛna nya kasa tenten ntɔpɔnkɔ na mmom ɛyɛ kuadwuma wɔn de ne sika nyina da hyɛ kuam na papa ne di ade owura kwadwo akotobu aten koya ne agric minister din aso nanso ɛtofa ho ampa ho abam wɔde ekokɔbɔ ama aban so wɔsɛ no a ya empe bebre yɛse ensɛm na mpanifo ne kato ne bebre yɛ no kro yɛse de ɔwɔ akyɛ ne sua de ɔwɔ animu ne nanteɛ enti sia wo ba pani a ɛwɔ sɛ wotwa asapa to hɔ mimi sɛ me yɛ pani enti mayire me ho bia sɛ betwa asapa ato hɔ na me nuanom patience me nuanom obe ya am di machi no wɔnom asua me nua ntaafo no wɔn mu asua saa ne a wo ba pani a wɔ sɛ wotwa asapa ato hɔ na akyirima no ɛhwɛ wo asua ho ɛno nti no saa nso na amamuwa mu nso la wɔsɛ kɔ no wɔse mpanifo na de a wɔn yɛ na bɛɛ kakra no enkwada ne sua no ma hyase kura asua sɛ sua tra kura bam owura akwadwo akotobu aten ɛto ne nsam so wɔ ba ma de kyem sɛ abaya wɔte so anya ba weko aban bia ya hwie ni twe ni kurukuru hwe Ghana se ya aban wa tra so bia akasesam akokrokosam no wadaka akasiem na ne wɔn ya adwuma ma no wɔn ya ban adwuma ene ministers hwan CEOs nye de daka akasiem na wɔn di sika tele sika bafu wɔn bu ni free wɔsesa suban no sɛ aban ɔte so antwitwa amfiri hɔ na sɛ sika no wɔafo ankɔhyɛ arekɔ kyɛm wɔ bɛha dwen esan sɛ maburu bebre no a wɔn nyinyi ba bebre no akɔsuapɔ ahodro mu wɔkɔsuapɔ ne wie betena fie a abusua wɔn nim sɛ ne mpanifo no wɔn nya ɛyɛ adwuma fitaa bi yɛ mekyerɛ de ɛbɔ tie no ɛbɔ suit wɔse no na yɛ maburu na ni wɔso pɛsan sɛ wɔn mpanifo no edi kan no anasa abaya wɔte so yi wɔhyɛ da ɛma wɔn a wɔn yɛ adwuma wɔ aban mu no sika tɔtwe fat money pa na wɔn di ne nyafo corruption ko a ɛno nti baburu no a wɔn awie suku no ɛsenka wɔde n'ani kyerɛ rekɔ kyɛ mu wɔn wɔse bɛ mempɛ agreke dia mempɛ sɛ me kwa akɔyɛ kuadwuma dia mempɛ sɛ me so mepɛ sɛ me da Land Cruiser mu bi Land Cruiser sɛ hwan mepɛ sɛ me da mu bi me so mepɛ sɛ me hyɛ suit akɛseɛ mepɛ sɛ yɛ me honorable mepɛ sɛ nipa bɔgye me so mepɛ sɛ me yɛ MPP ni pani pɛ sɛ me yɛ NDC ni pani etwa se saa deɛ na asa na panifo ni etwa to wɔ ne nti amaburu ne bebre adwe afiri kua so ya sɛ kua no ya Daniel butu eno so kra kan wo bi na Ghana so Daniel butu no esan se anwa edie ben ye krafia ma hofro so bai ye betumi aye bi wa hanom wa bra aban ne de sika ahye kuam enti saban ne de sika ahye kuam na wo jais wo to ka asakese etam sika tele ema wo mo so no wa ban mu a o enka Ghana be kɔ nanim wa ema maburu no so benya adwe bi se Sahan me de fana ye kwaba me nkɔ wura kuam na kuam sika ho it was sra abai pon twitwa ne nneoma so se ne be ya emaburu na efifi ba no emaburu na efefa ba no wo mu nyina benya adwene bi adwempa ye nya adwembɔne adwempa pa ye mu da ho afa kua ho esan se ye kɔba ye chimba ho a ye ni so ye hetu se bolega kan se confirm ya wo mututu kɔ ayibaki nei nyina ye kua ya to na sawram enti se ya me ani akokua ho a o enka be bo papa emamaburu nyina ya makono emamo nso adwen sebe abafie say na say we make policy and say we make any plan. Now one of the most important things you will do is to buy a Land Cruiser at 160,000 Ghana cedis, which amount can farm rice, build a rice mill, and make sure you don't import rice. The same Land Cruiser, no, the fuel capacity about 90 liters. Say diesel, but diesel, say diesel price here 23 cedis. CK bit me a bro, bit me a ton cocoa. So the opportunity for the states is also to look at some of our expenditure in some of these areas to know that the opportunity cost of wasting money on some of these luxuries
salaries for our public servants is denying the youth the capital and to grow wealth for the state. Into Chilan Kusabakwa, you've denied us tons of rice. We are Brantia now, Baba, now Timia. Opportunities now, they be but the end cut there in paying funds. What can the state do? Cut down on luxurious expenditure. And then here. Na nye nipa wuti ni kaya banu kuya. Ewan wadi di sika nyina kwa wura. Any a business dia wati asia pa timu benyina. Tactical idiomatic expressions e wakuya mu nyina papai wate echirase. Owura kwadwo akoto wate. Na wawie no wose afei ensore nso empe afuo nye. Kane tete hona mo na ensore wo mfuo. Na wamampo se kane na yekosu kwa ya garden nyina se eni ho enti wase won de woka kire eye ensore say Pentecost say Church of Christ say Presby say Methodist say Basre say de ben munyina muzama disco de ben church munyina obiampa asase yantam ya ne botade se mi ba bedua me mi bedua kokofuo mi bedua ebro mi bedua mo saa botai na beboa ma Ghana ye koya nim totin wasanso wie no wose afa ogusu a ba bi otonfo ebo kwen no na chese ho na chia nti wotre no enti wasan agusu agina ansore so ka che nsore se ya wo mo pagina ye bi nsi wo mo transento adwene na wo mo ndwene emabu na wasafo nimu a eni adwuma ye ho ensan se emabru bebre nu anu se kasase yantam bi eda ho ma sore no ena nke se ye papaafo a ka benya emabru ni bi wa sore mu omuni adwuma ya kwamekwa akodo pa enye kakra taku simpua kapra bi pondu bi dia bo mata so enu nti wose de bia ye kana manyofo de o ma feli dada enu nti no ebra so se ensore no yanso ye bia betimi ahwe na kria no wama nani agene ho. Churches, if you have money, can you get some land and prepare these lands and allocate to your members? Have monitoring evaluation in place. Will be your best so be monitor mo. Na mon sign contracts. Na mo members o munye adwuma. Mo bi. Ni enja say to land cruisers ni patrols e dem aso for. Because o three land cruiser back say as the latest land cruiser 300 no be $160,000 times current CD rate. Na men sure a bro do di bedua. Any mail do asofo ribon so yetimi to Land Cruiser said ya be ni bi mam eto petrol say ene ye bebre pa ba bia anwe nipa woti ni nkan papa yi e ba no agriculture kuayon sam a ehwo no de ni sika kwhye nti kase mu tactical challenges na wanim ene mu tactical benefit ni na wanim ti kua de wanim ye papa ti business no ase owura kwadwo akoto buaten abusia ye jinani nsemi so na yato enkrene eye fiada Frankie Friday ti ye wie ya na achese ni gidi nsem ye de tuatua so onye so obi fitin ya na obi yesikani o ane papa na wonim na nye so ofiti ya obi kyerese wonu bidie ni kokko nyina wotombi ansa na edi mu nsem ebeba no enase no koma Alhaji Hankuri Enterprise o si provisions ni wakofa bene ya eniema boaye dinti ene wobi ashadade ne niema sie wonton wo twensa niema ne boabe ye den no Alhaji Hankuri Enterprise ni dia ne wonye ne sa wo kwa ne wupe bia no won sabe kai ba ni provisions kwa dia wo twa watumo soboti na wope sugar milo emo solution tapes ni wupe bia na Alhaji Hankuri Enterprise sebra afa disuafo na mo want to asosuku no wasemu dia mudidem ntifrene 0245 447 138 0245-447-138 Alhaji Hankuri Enterprise ewo achim oda wo opportunity bank any South Bimra bank no wo mfinfini pe anu wo bo adwuma afei Bempoma Plaza Hotel ye chanity awasabi Plaza Hotel de bia me kasa ne ani enwo eno na ne di ho adanse hotel nie anya sam ketu hotel wa koda de tia ne ya serve breakfast so be sori nesuo breakfast no so anya ne wo mu pen wo mu ye oni wo pen no eno na ya ma titie
Wawa dan ahodro dan no pa bi esimo queen size bed orthopedic kankasa ne esisi mu ntinya afa na wo kwada wo asori ama o pa echa ye wo ya dan bia so na air condition wom afa o dan ba ko no kitchen wom self contained wo bi bia hye mu nti ko akora betumi ahye ho na se wa popo nsa no kakra wo na wo kɔ no dan bia so TV bom fridge wom Bempama Plaza Hotel ewa dan a enu fa nipa mako aduasa 30 enti woni wadwuma efom betimi akɔ ne conference yi makoye bi wo ho makɔtwetwe nkomo air condition bom projector susu wom kama wa ho ban bonsem so ejina brani ye papa bebi a obepake wo ka ha dwen ebisa we jasa se yan time so to wa ane ekwa ya no akɔpake wo ka ne ehia ne so obepake ne ya enkofa sembia emma Bempama Plaza Hotel ewo achim oda eyenkwantanum ewa na wo ne Pentecost asafo no ana di enhwe ni me ne wo mu nchen waso na NTTD so want we hu ahobanbo enafom fra wo mo 0249 855 396 0249 855 396 na ekwaje wa home Ochimai Development Association empumtuo ehunhia ye papa woni pa bi a wompe empumtuo no na ye nim suban enu tima wukro hunhia ho enu tima ochimai ensusu ehunhia ne obeye ne obeba Ahenkan FM na waba betro udin kama otro wie ya na wetua 10 cedis afebu sumi bia wo betua 10 cedis nkakra ya boaboa no dia primpumtuo ama wochimai empumtuo na hyase wo achim aboabo man ahye wo mo dia situ ba kro betimi di wani akwakohwe wo pencheche mu bia simidie ya na wafra emei 0594 467029 0594 467029 Jubilee Hospital so se men kancho Jubilee Hospital wo mo se men fanto anim se wunya yare wo tese bibi twetwen wo nipadua no mafabra na wo mo enhyew eba ne se yanyonto na yamfiu Doctor Few empe wo yare no aduro ma wa ombe de ama doctor fo begina so 24/7 ahwe se wo ho ebeto ena ebi won mu a wo se ye gyoto wo mo beje wato na so obi wo beka so me private room me mpe so obi abehu me ntwom wo mo private room so wo ho nti wakoma so ade yaka ede ama laboratory ewo ho nti yenwo hwe mo gem junso mu janan mu yehu ade kura tete wo wombe de ama wansan so betimi akọ no personal say mun check we mame mun check mi sugar level mun check HIV status mun check we wombe check ni nyina hepatitis B wombe check C wombe check obu onim ni blood group kura no otiwiase mesra kọ lab wo ho wombe check ede ama pharmacy wo ho enuro aboma se den ena afa so antenanta oba onya fa fra obi asham kom se nche bia mewo enu nti no masate pepam tade maternity ni bia gu ha enya tom krom a Jubilee so wasre aje sawari abansa die nyame ba bia ye enu nti sawari ne beba se masa woni bedi kan mesro nya betomu dia Jubilee Hospital na so continental no okwa won be show my yafu no bedan ho kama obu asme da me fa yafu me bra pa da bi ombre ba ku say esan say Jubilee Hospital doctor for no midwives for ni nyina ni mutenti wa time so kra no we beji wa kama eno obu anso ade de na ase se kansam bam ni nyina won beye e de amansan se theater ho nti operation hodro bia wonom ebeye mesra wo akwada ni wi a postnatal care no eno nso Jubilee Hospital ese okona akwada no encheche bia se de ma na akwada no edidi yie wonantena ne mpom ye den ni ndompem ye den ni nyina sa education we nyina da ekoso Jubilee Hospital akra no kwada yafum wo no so ye oba so ye be ma sakra no bepe kasa sakra no obe dindi sakra no be de ne bobre wo yafun ni mu no ultrasound and ECG scan machine no be da na di ema ma me no so wahunu akwada no bobre counseling unit wo ho ti maka cho se ade ne yari nya na ese kansam ni theater sam ni endru sam ni medicine ni ebu ye kasa kire obu atumi se how be dan so
hia nipa bi ne nakasa akere ne se keke enti uko Jubilee Hospital you are sorted ya no bekasa kama my ayade no se wo wadwene mu na bia wo dwendwene bibia hwrem ebefiri ho umpe we dia na pe na Jubilee Hospital Penny Hospital on patemu essence wa clinic hihiem what be da clinic essence hihiem o eye clinic wani ene kura wonti ene yade ya papa mani me say many prunes so kakra bi mrebi na me am ho fefa me no na wo beto no wote ho na wani no ase ekọ off mesro unya hunu sa science no trum Jubilee Hospital kom eye clinic ho no mo nhwe diabetes and hypertension clinic so ewo ho mojabro so fo nyina mo nkọ ho canteen ewo ho entisi enu aduane ama wo aduane ahodin wo mo ubenya bi edi ewo Jubilee Hospital insurance so eye adwuma 24/7 wo machira kwan eni achem oda aboabo amanta sam so ne so a oda aboabo kwantempo ne so hu okwa amanta sam so ne so nchen ho a ubehu Jubilee Hospital 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 ububa menso metibo ejubedi Ahenkan FM so memenda bia over the week Kasiebo ni si ya nonso kenya numre no wa matras pepa tau pau pepeu kraw case die enti wuni mu bua tina uncholo mu anga na mbebo pa mesro Fabra Ahenkan FM be show your creative powers na sikada so bro nyai na hwe Aquarius fe timu who knows tomorrow say wachina nko ebe ya wuni mu bu enti ubenya nyoma free dia kofi akodi bronya enti wuni mba mfa nhye ho Fabra Ahenkan FM so kwami asante frɛ no na register e free angel hwe 0593 649 595 0593 649 595 so ububa menso metibo abusia Ahenkan FM sani amaji atum no yedamase ye papa yedamase na yaso yasumosompa enti ane modwa tonde ba hase yi ni wan ba wan chire mamanfo te ase enti won so pese ye bo wade tonde hu dawuro edemawa ye bo wade tonde hu dawuro emawa Ahenkan FM ha untimi ma from marketing manager say your store no wabie say de ben ye be border ro ndi ama 0244 290093 0244 290093 Afei abusia ya tuwa samne suwa ene ye fiadanti eye Freaky Frankie Friday enyi DJ ensem ana edu so na wanyum tuni ba kwa wonu wagidin ye papa ene nyamenyum no boy gospel musician eye Celestine Donko ana ma media to dwa wochem se ne se ne wo hne kokoko woti justice kakoko bebia obefe bia no obi aboni di wose anafo mo wamfa ne fom wabreye papa panyenye se wo fiti ase a ana obeye Celestine Donko wo bia anim na ne wo bia boni di no se nyesa ana wo chem se abrabo asase eye dem papa nemom se wutimi tintim na woye wadwen se ne wu pani enti wo bo ho moden ama usaso atimi akasa de na eye de panko ade ne etwadi ampon wano so bebo pa masade na ben wo chem se wano bidie waton bido kokon so waton bida ene beans waton bi dia atos dia wudro nyina waton bi de sena sika ni fie enti waton sa ne ma nyina na ne wanya bie akwa akotua school fees services school fees no so ehu hia ye papa panti school no de no wokọ enti school ehu hia wokọ school no wopon ba fie na fe ya hyehye ne ma na ma no wokọ no akwa akoton so ne bi ade bechi wo benya sika ni bi akọ school na wanya bi nsusu atimi atua ni school fees nti wo free school ba ene ebura ne de amana akwa akoton bidia no akwa akoton enwumre mu akakra so na ne anikoko wadi akosi kwan na tse wo ton bomu sa no chem se ni nyina da ana tse wo boaboa no etimi boaye ema na wofo susu timi hwe ni ye pa no chem se wo no awofo krom de ne ba asasi so a wo hye suku
aseɛ na ho ɛyɛ dempa wɔ brɛyɛ sakra na ɛntraso sukuu wɔ ba bɛkɔ bi oduru akra na ɛnadwo sɛ bibia bɛba fam ɛnso ɔkra na nneɛma ni mu kɔyere pampe ɛhɔ so wɔkɔtɔ nneɛma yi bia boaboa no ade tua sukuu fisiti nneɛma wɔyɛ nyina ne ne botaeɛ ne n'ani so ade hunu na esi n'ani so na nea wɔpɛ sɛ ɔyɛ nti wampa aba wɔkɔ so bɔ ne ho mɔde nenne wɔno so abɛyɛ Celestine don kwai ne yɛ sɔre adeɛ kye adeɛ sɛ nyina da yɛbɔ wɔno nso so edin. My background is just a very huge mini village. I have 15 siblings. And so, yes, back in the days, the pressure of taking care of a lot of kids was really weighing my parents down. They were determined to, see to each of us going far in education. They were really passionate about that. It was really tough. Sometimes, at a point, even what to feed. It came with its own experiences. But in all, I realized that, fact book by now is why didn't you bless my parents to take care of me? So at the point we had to survive by ourselves at a very young age. You have to think of paying your fees, and so when you come back from school, you need to think of what to sell and raise money for the following morning, your school, money. What haven't I sold? I've sold corn, I've sold charcoal. I've actually carried charcoal on my head to sell. I've sold cocoa. It actually ended when I completed SS. Enti abusua no Celestine donko wa bra papa panie dachi so yesu ye beka ye de kerosene nyina da esumadronio ye tonko ni tonko koketua ne ebu ne ma ne ehwia mam nyame adomara kwa ana edisi he yo Any abusia edobekwa abrimpo na monto ni so ai adwen wo ma twene nko abrimpo na monto na ma mjani wa na eba kambetisem wa fam ei yesro bibeka senyampa sia yampo na me kra me so me ka me dia enyasem ke besu enti obia wone de na Nyankopon so wayade pa atwe se wo hwe yi nyina waton bi da atwe waton banchinua na atwe waso waka yo mopen oh ampo danu gogo shebi ntinya nwanwa no na atwe behu na yo mo ayi tuntum no aye no hu nyina na waka yo mo banchinua enu ka hu bi o enti na waya say odete hoyi nya kese da o abusua o pa ma na aduane wo wiase nyina atwe onya kese ne sere sa bebe sere o se abusua ma ya ntra so na delay ya nyina anim no Ghana ha se o yansam twroni Dolores Frempon Manso delay for short wade afutuo akọ ede ama emabunu eba na delay nsam no wakanyansa sempa wakikanyansa sempa papa ani se wose mani bebre dwene se oba de e wose wo kwa ware be ma wo sika yenya ogbo oba wose o media me oba de menya adwuma menya obi aware me eye den kra menya oga bi aware nti oga wife no a no waye mamaga no wasifie wose sa adwene wose ma sa adwene hu biam dwene foforo sansa sa adwene na enya papa wo checheni nsem no se wone mabru na ekasa enu ntinu wo tu wamfo se obi a wafa brabo ni wabrepen na Nyankopon ye na dum se o business a wodro bebre wo cars bebre e wo ntade bebre wo afie bebre adan ni ajapade wo so waye bi pa enu ntinu onu kura se ne de ntie wo tu mabru no ma ne titufo se omunya adwuma no mo ndwene mema ho na be ma na ebe warem no se wono no waduru ho eninti nwo kam asama kire wo mo se kura no no wote wo no se obema bi so obeware na de bema ni hia ne na dwen tactical brain kura no de bema ni hia ne se onim nyansa obetumi ni oba atena se abobra eno ano no bema ne entrance ki wade delay ami kwa wade ni de ne kwatena hini ye delay ami kwa wale ni obedi waji ni o na ka ben kwara mdi ni kwatena wase bema obeware no ni kwaso wodwene sa de no ensa so ono so abobra ni bi enti ono so pese mema no bi
aka se ye me so makwa awarepa nya ema na da bia ya beko awarepa na delay ensam no wo chechem no se kura no ma onwene num kakra obi anim se delay so ye nipa bia wo dwa nanum ye pa delay yo nipa bia wo dwa nanum ye pa enu ntie ne wo enu dwa kakra be wura mu se kura no wo fredia wo kwa bonten kro wo hu ka wonfa san se ba bobra yankopɔ ayɛ ne yie pa entade akura ya wo hu de won hye nyase wo tu ne hu akwa wo ka se wa ye adwuma wa fabra bonim ne maame wu ntam na ye ne yate ne nsum enti wono na ne na mu anti ne ma no enye wo mu adwen ye wo wie no wo se afa na nse behu ne celebrities fo ya ye ya ne ama o my celebrities mo TikTok mo show mo videos mo mama my celebrate ubehu na kwabrane akoye 7 to wa enu kufu no abusa nse ti be ma ne oba ekoda mu eya ede be agenda ne ewode ya he so eto nka ho abusua wa wudim se eto nka agenda ne ho wo mu wura da mu eto nka agenda ne ho na suruma koyo moto no bankyere nya de ninam ni panim so ni nani pan na eto pressure mama bru no atwa wati ase asebe atuei ayefrafrai na afa wa kwahu obi to wose nso mekwa akoye bi na agise wo kunu hu kro be kunu hu akwa akoye to ni bi wose ni nya pressure hu ya celebrities ni bi eto mama bru no enti wose wo no pa de so wo koda ho ni ya de sekan abetwitwa ne se prekontre de ebi incident wo to amabru ne fo se wote ho no mo a fa wadwene ya adwuma na adwuma no de adwene ya adwuma no ubenya kakra atafre enya bi abobra akowanim. Everybody wants to be Oga wife. I'm one of the few women I want to be the rich wife. Me man so call her pie. I'm over shame so about worry Mrs. Then all you need is potential and be hard working. Ukita wa juma na wo hobby. Ungo rent nine. Okisa ma the sese. Oh kase he could dream say you be better because nyame shira men. I thought the dia me can say my only headache at times is me pia me who car me use. When you are going out and you don't know which car to drive and which dress and shoe. Would you be pia mountain? And it wasn't handed over to me on a silver platter. Man konyesi can you sponsor the because delay and so say I work from ground. Yo enti waso wa work pa nti also your ba work bi so ni obi kura man kakra na wasie bi ni nyina eye ni pa wote ni kan eye media ni ba ko samtroni a waji dimpon the interview or jatum say yes wobaya na atepraga e wo social ni media no so na delay da number 1 YouTube wakoye interview bi ma trend delay yenim no Dolores Frimpong Manson oya kwawuni entina ni bradwuma pa na futuo eno no abusia yanto aso na Shatawale su na kasawe Shatawale Wa banie pam Charles Niyama ediane na ne nejade ma de no so onyi ya wo bo anwumu sai wo no asa de no pe no wosesa no ana okofa Shatawale to no so no wo che sai wanu wonim saga na ewe nipa bebre pe na asem wasanso nim sa nipa bebre ka ne chi asam tan sama enye kra na omo kafa no ho wonim a wonstroka na se iya mana kwanya na wo betimi abobɔ sankrofo ni nyina din so wono enya ne nwanwa wase anya Shatawale pen so ana mo betan no wase etan no every bandana pen so titi atempon ana ye sha se ye tan no na emom ni amana kwaba sa nyina ne se Ghana fo bebre na ntenase ne nsem e ye okeka no wo ntenase ka wo te sansem na se a enya dia ko wo beka na chi nsem ana wo che se wono de ejuma no wo ye o nti uba na okaso shata mebesa me no ye ejuma obetini me ne watena se aye ejuma kama ejuma betimi atena wa fe poli du finshi adu na je se ejuma ne nsa ye nti wono na afemu de ana wo ye no chem se ye kana enachi asambo ni nyina na Nyankopɔn hira no wo kana Nyankopɔn hira nti wono ho timi bisa no se sa twa konkron sa nipa boni ni ndie woni Nyankopɔn wo mu ni twa ka bi esum ni han enso no ye kase wo ye nipa boni ni ade achi ade se nyina Nyankopɔn hira no se age se wankase Onyankopɔn ade we mepe wo hu kwan ye befa so be wan sa ade no ni nsa so mu twentwira enti mu nsam a mo ka de won te ye kra ne wo ye enwa no wo ye
basically, and they should stop because Shatta has been sabotaged since Bandana days to Shattawale days. You understand me? And I know it, because the agenda around, them creating artists and making business out of. I'm a businessman. If you sit with me and you want to create a good business plan with me, we can package it and build it for 10 years. Sometimes I stand in front of the mirror and I ask God, why am I this bad that you still give me money every day? If I'm very bad and I don't respect people, I'm not humble, I don't live by the word of God, I don't think, I'll be living happy. Yes, I don't want people to understand me because people don't even understand God. But the reason why they can't blame God is that they don't see God. So imagine if God comes and he looks like Shattawale. Imagine what people are going to say. White shirt. God is just like us. And that's what I want people to believe. If people want to predict me, that one I'm sorry, because the Father that created the heavens and earth, we can't even predict him. That's why he builds life and creates death. You understand me? So we should just accept life. And somewhat you. Mo amuswale amoke ka Shattawale hunsam na wakoye niti sei ana wakoye ne hase na wayeso asese Nyankopon ba na wote so no Shattawale no so mo beka de enti ne amoka no se ye munyaika pa no wono de se ne Nyankopon bo no saa no wo bo ne bra ana tisa wade hunsam nyina da tu dwanti mo amoka na asem wansesa yo ya dana se bebre atwe ewe he Ebusoman for man for drink check kakra embra na adwenche ma me start every I can't say Facebook na Facebook na me share no Samson sorry my sister di no bobre or the Steven kwaku abowaje what the about say awuyan hia we wa Ghana ye kom wo no ho so tru aban gusu ye mpuntu djuma ba se NDC beba power party lala ebi incident wo muntu o madwumpa bench bi ntan betra bench akosi time Nyankopon beba yo adwenche na wa kire ana ankoma first and so edene de aba wo so de free achem ayere bi achem bi ani na wa say yes economic hardships ne de orokodo Ghana for brepa na so wo gidie say adu show boy guy premine one district one factory adu free SHS adu sikampedede wobehwe ama Ghana ayakama we so at the commensa pillar 2 say no matter everything still on the bro for trying to make you no matter everything still no doom so MPP is better than NDC 100 times into anona some and on my fancy ya Mama fa SMS no mienu bi entwa so we adia boy asamo no say NPP amanyuko no sa me ka kire mu ese break the 8 nya dia mu betimi ene fa ngo bo akosoro cement bo akosoro cutlass kan kwa ye dido bo akosoro niama bo akosoro ama empo enchene ensusu bo akosoro nti break the 8 ni pa de o say ye da yeso a enya dia bebe mu ye bo asamo de eno no Kofi Isaac dia ba chima bena se wochi Ahenkan FM ye jo so papa panyame eso enshraw wochi asa kase ne edidem ne wochi Bishop Ekwam ajo anya kwa ne kwesi akọ wo mu nyina da eje wo so mamemfa SMS no so ensi Omandisia aha ene yade enumre no nsia Ahenkan Kasiebo ne besie na ochra nyambo a eye famanyame stores de ye ne dia Oh, erade asem de yemi ya o, eyemi ya papa fama nyame aka nchina guo ti nyambo ochina ye koye na yenti no wa nim fama nyame bia oye nipa se ti na ne di good man no ochina wo mu eye na yenti ye nyina ye bekobi ya boafo eye amasafo atwe ena Kwame Asante de kwa be fontentan kase no so yen ya kenkan de ma wo eye girls efia ampofuwa mene mami akia janewa Kasiebo nasi yesi achiamope